Aha, emergency Ghana TV eso mema obibia akwaba ebusia yegusuti ase die yemfa die we enhye yechi mu se wuwu a na wo hu ne se hu hia ema ebusia mo be kai story bi a me de be fam mo ye papa obepie mu ofidie mu ha se ya na obre ye di tupa hye ne minim a oho eno ohome fa ene ebusia yanti asem de ene yanti asem de ebusia mewe aho ankasa mewe aho se papa yare mo de papa ba ha se ye gigi sika ye de papa no call hospital fo no di tu mo se papa no the way and the condition etie ntini moja 8 na yidi besi papa no so MFK ni team buaye ema moja yi ekoso moja 8 na yidi si ne so ebusia enne yanti asem de ntie mu nsem no asem ame na odi asem na ba ha se na ase ni hu ye mehi sin bibia because asem a obiebie ho a kire ye wa ha se na ebusia utie mu nsem kwa wo befu se obi a mo be fa nipa no ama nipa na akotena papa no ho no aye asem se mo sanso etimi etutu mu nan aba fidie mu ha se MFK ensanso ntu ni nipa baako ema no kotena papa ne nche isi ade amope no eno na mo saka nti busia yenko ninkutie mu nsem na social ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section asekam ninkuhwe video no producer monfa papa ne video ne nto so Matia Hussein bia no pay na efisem na kwakoye mixture of energy any areho anopai update ayaye nyina eye happiness eye energy sem update na ayaye nyina ye energy abusua bra Facebook no so Lawson TV pani no na edaso no moma video ne na so sa pani we ne ba ya ode beto ye nimu se ni minim eye ne ya according to the atete ne reports by wanya throat cancer I say okoye surgery yedi kan de ade ahye ne minim ontimi nkasa ontimi nya hwe gise okoye surgery no ansa na watimi akasa abusia no wa ha obapa etisen me ado mami from Poma ma ne so mami ya me ado mami from Poma na no na ne pani ba ha me pa choani yeah producers and nkonya bi omu yi TV ne so yeah so what the Penny John or Penny John eba ha obapa mbacho want to say all right if for say mama san kai mu de ni bi pacho me de amoesi no pay de ne do na ne pay de be ko mama friend Poma ne na beje for me mama achi anope de muhu ye ha kan se bone kura yikuremu sa be ndaka kreni 4th March ni mu ye de ye papa bi be da amoma muso ye mu mutu anamo ye de ba munyi ama muso ye mu ma yensa kan bo a ye hwehwe yensa kan so yenso ya nte anda ye gusu a ye ne papa ne ko eji ayalehwe ti endra akra me ba ha ma mitu anamo ko ne nanan ho ko jane kwan se onko na ende onko fa papa ne nko hospital ti anajo be 11 to 12 ni mu ade be chiende na minya akọ ti first one ba me manfa call second one am okay ma me mfe me fa ya na chese de esia ne se papa na sorry akobo abaya na oye onene ko hospital ni punum se ni tupu ne tu efiri ni minimum ti akwala ne fantum ma no ti akwala ne no se da we de minti minye omisuro
ti wana na akwala ni tisi abontene ekobo bo ebi oben ni gate mu se na esi onto omeboa no ti oba na chese papa ne dan ya keja ti anope muhu ye wa di esi no. Oh boy. Abusua ye de nkayeye ya famu dio de loss na fisem mefrem poma me ni me team ye betimi ya aboa ene se ye bede ye nsa beto ye nsayem na yasre etiefo ene ahwefo se eja John ehia moa o entimo maye moa no de aka kire ye hwan eye abusua de aka kire ye abusua ye de diskane koyo enura sister yi na mikita banka mi twa wotoma so se nura oba ha nka no mi twa wotoma asema sister be ka kire me ne se ye nya obi nkotena papa ne hu ena me share da na m sinti ye mfa obi efri ankotena ne ho se pin oba na okro no they say there's some be rest they say there's some be home bibi sa o they say there's some boajo they say
mo benya kwan akọ mu nnwuma so yɛsɛ baako sɛ ɔyɛ school feeding ɔnya kwan tena papa no ho ma Lydia emu ɔyɛ o maame yɛsɛ abusua enwanwa no kwasɛm ni mo ani abre de na nso so yɛbo afu mo ɔhu sɛ de kofa baa ne sɛ na ade na tu eti sɛ nka obi da ne nkyɛn a ekebi kra wɔ kɔ ho nko anko bi so ɔbɛtena ha sɛ last time no hu sɛ kakra na ordinance no susom tie bi kra na emu keka no ne bia o titi ne tuye mwanya obi ankotena papa yi nkyɛn owu ide amudi enrama on se me sheda oba ye no se ye nya obi ntena papa ne nkyɛn na no me be ka no ha se eja John ye de ne call hospital se ye nye surgery no ye se ji se ebo ne moja 9 emoja 4 na oji ni nyina oje sen kagwa de no mama me pa charge 8 oje moja nwotwe enipa wona na se no ye tiase ewu enipa wona m wiase na yetimi bɔ ne moja maako 8 na moja be na ewe ni mu enu nti na dada na yentimi nya surgery no eti abusua mo mama ni nkɔ ne ho enu am hyɛda o na am se oba eti waba ha se munye obi ntena papa ne ho no ababa wa baako bia ne ba o se oye school feeding wonya time ne nana na asebio ne baba akɔ pa wo no wiase ne ba na wuo ne ba be ma na mo ka ho ba ye no wen ndro no na okoi se no na ba ha me ka che enam hyɛda na me sinti ye mpo obi ya gigi sika de boa o manya ade o nti ye mpo obi enko tena papa ne ho o se ai na ma fere kra ma oba abusia mo adom ya hwefo adawro ma ne atiefo adawro ma sika mo de bekọ akọhwe papa yi ewo ho eti nipa ben na akọtena papa yi nchen a mama papa se ade no wo se mame ade na tu na ne nchen se ehome no eho ne nam te tu dia na je se sisi ehome na sisi oba nti mo beto adaka ye yi o mbeto why not oba mibisa o mbeto adaka ye yi abusia why ade elder owo na obewu ni na hie o nti abusia beto adaka ombeto na won sa de abifuo so mate ombeto opene na abusia fo we owo na wo bewuo no eno na abusia fo we omo ebi okrum ebi nso wa akọ wo de me blame bebra enye ye because onya abusia ni me blame bebra enye ye me friend ne yere no ma ne de phone ne koma mu mai bi o ye busieni ana me se me sre na ne nana no me enra me call ne Chelsea loan o jedi edwuma nti no o jeje edwuma ne to asa e be fa problem a ko sa obi akoye eti me ne kan no ti ase eti me ne ma me ne kasa ase nko omyi omubusieni ba akoma ye no nso akwala ne mfina ye hwe papa sasa ba mi bo obi di no sisa nipa no so no te se na busiani be jai wo madwuma no mo de aye aye ntotoye no bibia obi abeja kombe jai elder wana bo onyom sasa no sasa em se ye papa se menya sasa ma wo a na pe sasa ma me sasa ese bia ankoye na adwuma obia mo anya ade o sasa mo anya ade de oni ada ade asase aban na na sasa oko eni oko sa da de abata neni nti oba mo be se ye ya tenti abusuan hyehye ye bia no ya na mato aso wo ye de edwuma ka be ka se abusuan hyehye bia no ma be ka se we die hwe na ma anya ayi bia ka ma no ya so sa for the other ma Lydia ade oro afi mi di me say omo me kan kire ye me yanya dey nya hyehye ya omo be no ehun hia ma anya ade o nya so omo tira me ye won te de me kire ya busuan ni nyina say no ade sister ba be kan say omo nya obi ma say we free mu na na nwumre ya abusuan no de akai abusuan hyehye ye ti omo hyehye bia omo kan kire ye na yanya dey na yentie baba mamo maate mama no bia nya de me ya unim de ama case no me ra ho ye eja John ne story no oba wiase wa anwoda ba ko pa wo ye ne free mu ono so ba wiase wo ba ko pe ne nane ya wo ka ne ho de ye ni na oye obi adwuma o but o man fi no etiefo na hwefo adaroma na ye donation chair that time no but against all odds ye de betna ha bejeje nti de na aka abusuan no
abusua no but mode bɛkɔ akɔhwɛ papa die obi bɛka sɛ ebu mu so oba yɛda mo asese mo abɛsi yɛ yie nti de aka no abusua wo nti sika no so sika no de aka no mo betimi de atɔ adaka ato so ho sɛ ɛda sɛ no ano no sɛ sika no de aka wo ho leboa mbacho ka guwe ni mo mame sika yɛ de ma mo sɛ de aka wo ho nti no mo betimi de atɔ a nhyehyɛ ne so na mo ma Eja John befitting barrier de meka no yes mo ma ne befitting barrier munsie no na wankwankɔ yɛ sɛ ɔpɔnba yɛsɛ sɛ yɛnsie wi a ɔpɔnba kora so wɔmfa so na natabi eni ɔmo machine so nti na ma yɛ din no yɛsɛ ɛba sa ɔpɔnba kora so wɔmfa so kyɛn nti ɔba monto aso mfa de aka nye na yie mama mpacho ayi bi aba besi metrim te sɛ dia wo ka sɛ ɔmo nhwɛ no ɔmo nsie papa ne yie no sɛbe o sɛ wa anwo hwɛ na wo ma nkwankɔ yɛ ne te sɛ sɛbe akodaa bi hwɛ na ma nkwankɔ yɛ sa sɛ o yanto no ntwere kɔ so te ase no kora no woni obi a wo hwɛ no ɛna sɛ nyame adom wato nsa afrɛ no makɔpɛ adaka bi na makɔ akɔto na twene ɛno ba ne saa na nyame mfa nkyɛ mo nti mo yɛ very careful enipa de wo mete ase sɛ wawu de wawu mo a mo te ase no ɛne hia mo na mo hia nti sɛ no obi ani ho mo nsu mo ho ɛne mo ma nti wo mo nsu yɛ ho okay de wo de wawu sɛ wo bɛyɛ ne de sɛ wo bɛyɛ ne de wokɔ ɔte ase no ɛna na yɛ sanke yɛ fam de sɛ no wa japa de ya o transfer nipa wu na ukukuru dian wo ya dian manti oni ajapa de ejaba ye bisa no so wa anye hwe wono ankasa kan enti na me ka sɛ ya na man kɔto na ntwene basa o ye nipa tabusia eja yebe ne de si yesu kra ye jan him nti no yebe kɔ yenim elder nye easy o chesa no pemasu papa no na me su no me dwen ne ho because papa na bre on say enipa bia bi ba kwan owuo fa so ba no eno na ahomete papa yi enko bi ben no anko onwu ade no wo home fa mu no to hwe na ne homete ne ho nti otwen enti hefa na home ne be fa eno na akum papa yi na nko bi ben no a obetumi de ade na hye ho ama home na bango onwu eno na ma na ya no ayese wa hye ne ho akomfo sa bre ontumi home de ma na ya nyina no all right ebe de so watiem no want me ntiem cause ontimi nkasa eti die ne hia papa ye dro kese ene se obi betena ne nchen na bibi kwa wode ne nse kra kɔ ho awatwe ne nse afiri ho ebusia me do bibi asese ojibe ma yekuhwe video no e baaye nim se raho ni wogidie se ye papa ho beto no na e dia aseda e dia matwe dia mponyankopon so enne yanti asemte mi de metime gina so se omo ano aye ama papa no efim omo ano aye because ye try your best say no matter what ye be ye ama papa no so etime gina ne na so
nanso ebusia mo betimi afo obi baako ama nipa na akwa tena papa no ho no munni bi eno nso maba fide mu ase se MFK ensa nso ntu ni nipa baako enkonko tena papa no nchen eye me kra na papa yi tu betu na o se me fa nhyema no kra na me ye behye ebebo mu hu na akola na mo ma na akwa tena papa no ho ye kobisa uzu uye aduane ewo school mu ntimi tena papa no ho nti busua mudofu na ase nipa no na modo no ebusua na nane no omo betena ha se ka se ebusua no nhwe papa no nti mi bisa se papa na fimu no ebusua beba timi abia betena se ayo mo adwen se ye ba be ye yie anaso mbede ombetimi esie papa no mu osika a mo de beto adaka nanso papa no bre no muntimi nhwe papa isi ade se mo ho atom se na MFK kan ye omo ho atom si bi ni obi ama akwa tena papa no no ni etu etwa papa no okọ ni ese nyame se papa yi hu beto no nanka yada nyame ase nanse busia yanti asem den wasanso enya kudwo abetena fide mu ase esanso chire asem busia asem tisika adofo bo ayen se ebe solve issue akọ waste tu keke me nana fa hyema me nana nsusuo ti wakwa akobo obi foforo gate anu akwa akobo obi dan se eja bla na be boa me na me nana se ni tu betu omo ba ya papa ne fi ebusia ayarefo so bibie mu no yemfa aseda emma twedi amponya kopon anhwa we hu ne se papa no bre because onye obi ama ne ntena ne ho ebusia no edia se na MFK kan no mu fa sika na aka enkota adaka no mu fancy papa asema betimi aka che omo anu no because untimi nya ne papa no untimi nya ne hwede ntino the only thing is say he should rest in perfect peace ebusia ha ena medimo ebesi hye so be subscribe na wa like na wa drop comment nso e wo comment section ase keche mami esi enese eni medin ebusia ye besa nso edi nhyimu e wa hebio.